Sabre o adwuma mu ebi afa na wo te kai mu kwa adwuma some perfect service bra da otumfo nyankopon ase se wa ma yehu eda foforo da no encheba ansoso emonsem no edoso obi ko ni na yeso no wantimi ansore some perfect service bra to the muni nyina de share radensa na yesra brade ho bambo wodanu mu yesra brade ho asundwe wodanu mu yesra brade ho mobruhu ade some perfect service so yet bra ye bompa ye say obonifo ni ginetuo ne ne hihye ya wodanu mu bisampanyfo se ade achi bia na yantensam boni a yechi Yesu so kano Matthew asem papa ntinsia imuaduasa enan no o se dabia ye bodin se dano boni doso o how doso e wodanu yentina some perfect service wo ho yentina some perfect service wo ho yes mo mpa ne yenja de mu ni nyina share denza baby bi o hwe ye na o tie ye fre bia ye ma wache ma wa ha ma wajo if say samre US in potem ne Canada ni nyina eye midnight yes eye bowra Asia Japan no mo ne potem ho so a eye afternoon eye twemu ba Dubai no mo ne Oman no mo hode a eye mid morning na ye bowra UK me kan London ni Oman Ghana mu dia eye morning we na ma ye hu nyame nsa no nyuma nsa no nyuma eye nwanwa enye ni penyina na anya ne sene wanya ne o yare da ho ni nyina mu no katamada wabodwem di wo mo sane hwe nipa asan ho awuo enye no ukuru yare yo ba yare o se nyame nya hwe ma na so hwe nipa asan wo we trese onyame no wo ediniye we juma seye we juma ye basa de bia okopa udidi unya kuma yade obedie seye no na kuma ene yade abebo na yehwe hospital sakese ewo oman no mo mega teaching hospital polyclinic hodo ene district hospital no ena no pay ye pia wheel no enko ye friend truck they are much funded nam no ena hwe bed okoda so da so tiase no obi akoda sa bed so wo de hwe omo amobeda wo nchen no ade tie na ya twetwe beshit akata wozo waiting necessary ye der radiasi o onyankopon so ajeje otata every January sa abedujo onyame ba ko be ya ayana ono boss masas yenti na David say yen ta onyame ase yenti na David say yama ye kra ne ya mo adi nyina enyi ne den kronkoni ehira ne den no yes enti sabre fa phone no obi so fa ne phone no na fro bi na kache ne say some perfect service adoma na bo na onyame akwa ne ne team no omaye krado enti onyon service no eya share link no me ka eye Facebook no ma afofro so enyon o person reach here on TikTok there eya Bosida Worship Center
yɛbra so sɛ yɛda otumfo nyankopɔn ase. Gather your family members to join Sumpa first service. Just tell a friend to join Sumpa first service. Sumpa first service is all about committing the whole day into the hand of God. The Bible says we are not fighting against flesh and blood. No Bible no say no ni muja. Psalm 34 verse 1 to 3 no. Na ye begyina so de adan rade ase. Efri say enye nipa nyina na anya ne senia wanya ne yi. Ene yenti de David nyom no eka. Meshira arade na nyina. Na yeye ewo manum dai. Arade mu na mekra be hoho ne ho. Ahobrasefo bete na wonani age. Mone menkamfo arade kesiye. Na momaye mom ema ne din so. Amen. And now no pay money some perfect service mom enkamfo erade din kese. Be bibi o hwe ya wutie ye free bia ena bi wano na de radias wo Europe, de radias wo Asia ho, de radias wo America ho, de radias wo my Ghana mo, de radias enkrani ne potem ho, de radias kumase ne potem. Be bibi o hwe ya nkransa techima bono ni na hafo no mu nyina. Radias, my radin to it. Jesus Christ. Nyankopon shira o peace o dera de ase. Aya Georgina Ayambile Abigail UK munyina dera de ase. Adwagina mo ejira so Aisha Dauda aya Patient Sampare UK omo dera de ase. Also dera de ase Mary Sam omo nyina ejira so dera de ase. Aya Steven omo jira so Edda Erade ase.
gata so omo Awurade ase omo nyina efie asieduwa omo gina Facebook no so den ene dodo no eya mo share link no Bernard Boadi mo nyina mo share link no ma afoforo so enjoy service ya said Awurade ase biomo na o enajo bombo ene yenhwe sene yade ni owo ni hospitals ahodo eyama iso to toy ebifie ebidai ebijuma aso ni nyina mu Awurade aso mu die mu na wo de Awurade ase said Awurade ase ose ahobrasefo nyina be ye de ebete de Awurade ase anopai Morning, Sassana, no Paya, Jesus Christ. Yeah, make sure I'll be. So, fair now, do a video na to a some perfect 7. Oh, yes. And yet, TV and as a radio program, that program on your 2 minutes, I'm yes. Dress some necessary, come and move far. Yeah, the name ya Bora Adoma him. Yes. Now, baby, I did be a penal. Yes, I can. Yes. Then I'm saying, Yame or Socha Yakuman in tea. And they be just Psalm 51, so verse 1 to 4. Lady, I said, Radho Boniface, say Akumemu, Adrimu, Susuyemu, Niyoyemu, Fumbia ya form on Radeno, or Nukutone ya form no, or Macristo Moja, she will cover no, and who ya manato, Yeni a bush and Yama, in Tina Miasan. Onyankopon. Homemabo said ya wado etie no. Omobro ho edo so nti pepa memla to. Hohro me ofri mamomu yemu kura. Me prepra me ofri me bone mu. Na mahunu memla to no. Na me bone wo wani mu dai. Onkoa na mafom wo. Na mayede ye wani so bone. Na wadi bem okasemu. Na wo ho ate watemu mu. Amen. Emra David kofa obiyire. Sompa wanu ho. Say Awurade from so pen why ya unyin tum se wa from my God a na no pay ahomache awie anadwe konko to dwene sre Awurade de oba na ye no ye ukuru ye no de oyire ye no edi musu be pawso edi musu be bafio sre Awurade se ne moja ne nkasa ne moja
Jesus Christ. Trustem say a paimoka yam form so or ye no kwafo no training so de yam form so e be che. E braso say ye tie onyankopon asem. Onyame ba ko be ya. It's time for the word of God. Yes. Nyame asem a e be gya so e de asre rade homo buru ho ade e gya so abompa enede. Chief Kufuor UK Mechiao ene anope. Yes. So our live wo program na so. W1 enum mensa so mema wache anope. Lawyer Kwisiso Mechiao ena anope. So perfect service jao how ni nyina mo mawrade na awrade beye. So perfect service jao amani ni nyina mo mawrade na awrade beye. Oh how they say Jesus what money they say Jesus and no na so perfect service and that's what yes enti jao how ni nyina mo mawrade na awrade beye. How no akoduru say Jesus Mephibosheth also for no ye or hene nana my God ye dem pe na wani free nkura bre oh Jesus so duru baby okon opapa no na na nyina gutofo ye peja no free kuro kesem Jesus e de ne koto lodiba praise of no communication aso nyame mre tu ye no. Yes, I didn't buy him few. Oh Jesus. And then Abrabona could say, a Jumana could say, oh Jesus. Obisa me shall say you, and so a net day, Madani Yada for. Nakamu Krumo, and so a net day, Makupio Crocasim. Nami will ficus your powers into Tutui, and then sooner family fino, and then Obi Mantua and a Mako. Missy Jayo, how Nina Momera na awrade Obisu say yade tete. Oh. Obisu na juma so say. Obisu ne die ne yesikasem. Obisu ne die ne ya waresem. Obisu ne die no eyenkratasem. Obi man so obi kuro so. Ejuma wo ye no wani nye ho. Mesi gya ne nyina mo mawrade na awrade beye. Obisu say ne die ne ni pattern kwa. Ni pastoletia no. Ni supervisor. Ejuma mu ho. Ni CEO. Ejuma mu ho. Ni manager. Ejuma mu in charge. Jesus. You see, Janine, mo mawrade na awrade beye. Do you how would you know and John Wakasabe resign? Yes, Obenya transfer be. Yes, na ori hunu pio. Now no ebisi wo tresem no. Nyankopɔ kasa kyerɛ Israel for say, Monya su na moja abobu no die na mompem kɔmɔnem. Yes. Na mezri for mo. Oh Jesus. yes. Akaka kreb. Oh. Mo. Ade na ehuna ade na ma wusu no enche ohun sa ade no bio. Amen. Nyina mo mawrade na awrade beye. Obiso de ya waresem. Oh Jesus. Usu wunyine. Jesus. O ya ababroa. Yes. Enya wo kwa na wanyine o. Dabio. Ebi nyine chen. Yes. Aso nyame mre papa no. In his own time. Jesus. Obeba besra. Kwasem. Obehye wani munya. Yes. Obi se ma no nyina ba na omko. Bema bi so se bema ne se ema ni nyina ba ohun boni a waye wo. My God. Esikasem otue bibibia ohwehwe ma ne so ebusua aso no nyina so anso so oba no ko sa so so no oba bi so se bema no die sese ne ye bia meze Chebosua na ma ko me kai obubodi odene nsa na ekenkai o se ka mo nka boni a waye wan ka boni a waye o si ni bae ni ko nana ya obae nana ya sechi bae sechi ko kwaku bae kwaku ko obae yimako. My God.
Saso na Thomas buy Thomas the American John said Jani nyina mo mawrade na awrade baye me se seti bow Jesus Philip be ba Jesus so better ya be bow Mr. Bishop dan so be ba Amen. do ba onko bio ya o how ni nyina mo mawrade na awrade baye awrade de so kono ma be ba Jesus me se ne di Gabriel but the bobo for pa no de oba Doctor. Amen. Dr. Gabriel de my God Sumpa FM adenti na ayo se nyame ni hobi Oh Jesus. adenti na ujide ya toba ha adenti na ususa Yes. adenti na udi abobo onse wosote Asem de o ye ne kire se uni jide wo awrade Oh Jesus. obi se ni sika na hye Ah. o se djuma no nyoma containers a wayiye nyoma oyiye nyina nyoma ni ayebasa nyame ana no oma oyi nyoma papa no My God. say na we ye nyoma bone Oh. a sa nyame kro na de obese akofa biom no nyame be ma na ye nyoma Amen. enti jawo ha ni nyina mo ma awrade Na awrade baye bisa tamfo ni ni die sie sofo bisa tamfo bi ni no kon ministry na enye wo de a eye awrade de a Amen. ja ni nyina mo ma awrade na awrade baye eye awrade be ma ebe tena se aye ni ha na sa nipa wei wafa ne ho adi sunsun fam hunam fam na nyame o ya reto nyankopon no to won so wira o de gya no ma awrade na awrade ne mmere pam Oh, Jesus. Jesus. okon ne osofo nya okon That be se eye awrade no kwasem gya ni nyina mo ma awrade na awrade baye obi se metua ne ka ne wa yeme no kwa ya me kuru di ma faso no kwa me yire di me afaso no kwa me mama di me afaso kwa me papa di me afaso no obi so domene ba eno me nkura no de gya ni nyina mo ma awrade na awrade baye na wotwe me no kasa afa eye asema mato di se God our redeemer onyame a oye yedimafo onyame a oye yedimafo onyame a oye yetemdirafo awrade a okama yen Yes. awrade obedi amawo Amen. awrade obedi amawo Amen. bra nuoma mo aye de no bra wa papa no hona awrade ba brabo no yes awrade obebem Amen. ye me ye twerɛ sɛm no ma yɛkɔ Isaiah chapter 41 verse 10 to 14 Isaiah chapter 41 verse 10 to 14 na 14 pa ene ye gyina so asɛ awrade sɛ awrade a oye yedimafo no ombedi ma yɛ Ose ensuro ensuro na me ne wo na wo ho na me no na wɔ hɔ ama wakoma ntu ɛma wakoma na me ne onyankopɔn mɛhyɛ wo den enso mɛboa wo enso mede me tene ne nifa me kura wo mu hwɛ wɔn a wɔn boafu wo nyinaa ni bewu na wasopa na nipa wɔne wo anya no bɛyɛ sɛdeɛ ɔnyɛ hwee na wayela wɔn a wɔne wo ham no wobɛhwehwɛ wɔn nanso wonhu wɔn na wɔn a wɔne wo di akɔ no bɛyɛ sɛdeɛ ɔnyɛ hwee na wasa na me awurade onyankopɔn mekura wo nifa mu na mese wo sɛ ensuro me a mɛboa wo ensuro o de tietie no fa mama nka brofo no what 30 no but if I am the Lord you are God who take hold of your right hand and says to you do not fear I will help you Yes. Meboa nyame se Nsuro meboa meboa. and nyame boa wo bi Amen. to us 14 no ɔse ensuro aboawa Yakob ɛne mo Israel ma me a mɛboa wo awurade na ɔkaeɛ na wo gyefoɔ ɛne Israel kɔnkronni you no are redeemer wo the gyefoɔ Holy no one of Yes, Israel udimafo on Israel Yes. kroni no wɔn nsɛm a waboro so wɔ ha wɔn nsɛm a Isaiah aboro so wɔ hɔ ɔsi nsoro dabi na ɔbobɔ nneɛma so nneɛma aso ɛsɔliti awɔ nneɛma ama ɛnɛ wohwɛ benkum ne nifa na afei na awerɛ hɔ aka ho from verse 41 no 41 no ɔsi nneɛma ɛsɔliti nipa no ɛyɛ bebree ɛnɛ woda wo ntumi nna ɛnɛ wadwe bie ne gu so saa ma ade akyɛ ɛfiri sɛ n'ani da soɔ no
ɛnɛ asɛe ne ba no so a ɔhwɛ no no ne ba no adwuma asɛe ne ba no a ɔhwɛ no no wada ne yarefoɔ ne papa ne maame no na hyɛbrɛ mu aboafoɔ no ɛnɛ ɔse ɔmfie ne biom obi fa fɔ mfrɛ ne boafoɔ ɛnɛ onyane biom ɛnɛ adwuma no ɛyɛ ne nɛda soɔ no ɛnɛ adwuma no na asɛe awareɛ no ɛna problem aba mu no ɛnɛ sukuu nsɛm no ɛnɛ dwumasua no ɛnɛ deɛ ɔhwɛ wo no deɛ ɔboa wo no ka ɔmpa aba sɛ ɔmboa wo asoso na adwuma no asɛe akwantuo no a wakɔdu mu no wadwuma papa no a wanya no a woyɛ no ɛnɛ adwuma no agu adwuma no asɛe ɛnɛ wo credit hours no hyɛa enti de biara woyɛ adwuma na wode ne nyinaa atua wo bills sika ɛka wo nsɛm no so a wabusua fi sɛ wotim na ɛdɛ nanso obi ma nso obi close hɔ nneɛma nkɔ yie ɛma letters afiri home office ba nyinaa nyɛ letters papa ne nyinaa ɛyɛ kaa amanfoɔ fale wɔn taxes ɛnya mfasoɔ no wode ɔfale wɔ taxes a ɛde ɛka ɛna ɛbrɛ obi ma nso obi close my God and they journey in a mo at the American. Oh, Jesus. God, our Redeemer. Nano pay. Can't you say? Now over Boame. Now over Boame, man. Over Boame, Juma. Over Boame, Pomode. Seminar. My was a ministry. Ministry no train ya bra no so ba boa me so pay and I pay the boa me we and I brei and I fay and I boa me already boa no na boa already boa ya already boa ya we Wow.
Jesus Christ. Yankopon shira opi. Yes, Lord. Say obo by Facebook no so aye share. YouTube also so aye share. Yankopon shira opi. Ebre edru so prayer number 2. Yeah, bompai, we are committing the whole day into the hand of God. Yeah, they let the morning a shell radensa. Where different ufiba, where Biani DNA unomo. Now, verse 13, or say, na me a rade would yankopon, me crow in the family. Me na me so say, and suru me ara me wow. Yeah, catch a rather say a rather boa me in a day. Oh, yes, Lord. A rather boa me man in a day. Oh, Jesus. Boa me cool in a day. Boa me in a day. Boa ma boa for in a day. A rather boa me in a day. Appointment to be a walk and no different feedback. Yeah, memoir. Cassa rate. And a day. And a day. Different. My different. Enemy feedback. Enemy feedback. Enemy ma. Enemy ma. Bushia. Enemy for. Boy. A rather boy. So you more. So you will cry you more. When you might don't when you might don't Kaya and a day. Oh, yes, it is. Was not bomb pop. Jesus Christ. Kasarate. And a day. And a day. Rather boame. Rather boame. Rather. And a day. And a day. Rather kaime. Rather kaime. And a day. And a day. Juma seminal. Juma seminal. Boame. Rather boame. Boame. Rather boame. Mano. Mano. Boawon. Boawon. Appointment. Appointment. Rather boame. Rather boame. Kunim. Mami kunim. So demo. So demo. Ka amen prensa. Amen. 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 Prayer number 3. We are praying against any evil agenda and any evil dreams. We are bomb say any day or bonny phone share bonny be it yaw. Any day your bonny be a wason do be a swan for home. Need a nipa or asem pep for bonny na as you just say emra or sono and a bomb say a radim penguma. Amen. Now verse 12 from Mecca Isaiah 41. I say one no harm no. Obeshwe won nanso ori hu won na won a one wo di akon no be yesede onye hwe na waye dey na wasa na gina tu mam ena di anipa be search for almost show almost show wade no almost show pon dey no almost show osika sem no almost show aboafo no da ya wo so nyina nye
Nkwasem. Daya osusu nyina nye. Daya osusu nyina nye. Edi susu asupon na pese de Yes. Kese urade. Daya boni amesoso. Daya boni amesoso. Eni pa bonefo. Eni pa bonefo. Eni tuo no mususu ye. Oba tuo no mususu ye. Eni fidi boni bi omusunsu me. Eni fidi boni bi omusunsu me. No one no pese oseme. Ono do ano pese oseme. Ena no pay. Ena no pay. Ewie. Enyumre. Intum. Sign off. Breaking off. I break out. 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 Oh yes, so then. Oh yes, so open your mouth and break it out. Jesus Christ. Daya boni bi amason. Daya boni bi amason. Mede Yesu di twa daya no. Mede Yesu di twa daya. Sign daya no. Me sign daya. Fa me ho. Me fa me ho. De fa me ho. Fa me ma ho. De fa me ma. Ejuma ho. De fa me juma ho. Sia ho. De fa me sign no. Me sign. One for the shisha. I break out. I break out. I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. One more space in so one type of I break out. I break out. Me jina onyankopon asem so wo Matthew chapter 7 verse number 7 so obibi a wo hwe me a wo tie me Awurade se ye misa ene me bom paye me frem kwama amen me fra sundwe ma amen fra bambo ma amen fra sika ma amen kuma swade emra amen me bom paye mo se nya me mie kwan ma amen ena no pay me jai dwadifo nyina ba Awurade anim amen de tonfo nyina ba Awurade anim amen ho me de share radensa amen just ho me de share radensa amen me fret atofo ma amen na ukọ ojuba so ayento amen ko dwamu ayento amen to so ayentua amen wa woton ayento ene yento amen wa twi yento ma amen Yesu demo amen wa ope bisuso akoto Awurade ma onyanu ya mapapa amen Awurade ma onyanu ya mapapa amen bompa mo obebi o yade se nyame ayare santo wo so amen nyame ayare santo wo so amen bompa mo obi o hwemi a wutie me open ye fode ya me fa banto wiye mo amen na me nche oba no bi amen the apemfo dosu ko wo Yesu mojem amen apemfo nyina nyame abasa nto so amen me ensa na ye frono so amen bompa ma kwantufo Jesus me bompa ma kwantufo amen ona otu kwane dey amen bompa ma driver fo amen mo shewra densa amen ra kwanso jojo mamo amen ra passenger fo mamo amen ensi mu ye amen bompa
ema mo amoya apan adwuma mo amoya ankurankura adwuma enya ni peni madom enya nyankopɔ ni madom bompa ma kwantufoɔ mo obi man so obi kuro no so metin ani mu kyerɛ mo ema mo nya brofo ni madom mo nya bibifo ni madom enya ni peni madom ensi mu yie wo obi man so the Ghana kuyafoɔ mo yɛ kuyadwuma mo hyɛ Awurade nsa mo yɛ afarefoɔ nyame se mo nsa na nnwuma na obɛhyira so Awurade nhyira mo Awurade nhyira mo nnwuma so mo ani da so asa ɛna bi yi paye sɛ Awurade ɔbɔkwa to baabi akwa ni no omie sika proma omie aboabo proma bompa ma sɛ Awurade ntwe hyebre mu aboafo bi ɛma ɛna dey ɛne na ɔtwe wo Yesu demo ka amen kase pa amen nyame hyira wo pi sɛ wo follow some perfect service ɛyɛ Monday to Friday ɛna yɛde ba nti sɛ nɛ na wodi katie ya ɛyɛ some perfect service saa bre mi bie tatefo na tom na ebia wo pɛ sɛ wo frɛ sɛ Awurade onimam ɛwɔ bibi ho a ɔso betimi afrɛ numbers ne yɛ mmienu mo a mo tie yɛn ɛwɔ ready na mo a mo hwɛ TV ne deɛ numbers no na MCR mo fangu TV nenim mo a mo hwɛ TV no numbers ne ni na mo a mo tie radio ɛyɛ 0557 0557 000 000 967 967 0557 0557 000 000 967 967 and 0553 0553 53 53 53 53 89 89 0553 0553 53 53 53 53 89 89 amen for the kind. Praise God. Praise God. Obama oneso kakra udini baby okase freo. Hallelujah. Udini baby okase freo. Hallelujah. Akasa yetie. Yete unkana kasa. Praise God. Praise God. Hello. Udini baby okase freo na dia na oji amoma Awurade. That's all I didn't do that to you. Make a better function. Yate wa yetie o mama. Awurade yate wa so yare anopai Awurade dimano Awurade san yate wo Yesu demo amen Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oja mu Awurade me pacho me kase free weja me din ye rules me jai me mashira de sene your appointment bi me shira de ni madom so me enkono fa embraso ju na me jai me mbapo mu de Awurade wa from Rose ewo weja ose onene ma omo appointment munye nipa ni madom ni nyankopon ni madom me bom pai se nyame mom ho ban so de omo ye bia enye ye amen Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free na dia na oje mo Awurade Me pacho me din do am kapata. Jame mengira na Awurade. Emwana nyabopo wa de be yi na me peko Awurade bambon to nsa wa ye ni. Me pe me den Awurade to ye Awurade wa fra eye ohene wa onene ma Awurade ma obambo nya kese wo so we wie sku Awurade sonumu ma wo ntwa ona okani kunu asem so Awurade me de ne hye Awurade nsa se ma omo adanse amen Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase free Mama se wa yade bi eteto me bompa de wo dosu ko wo Yesu moje nyame nsa wo yade amen Amen. Praise God. hallelujah Udini baby okase free na dia na oje mo because I feel can go no me ba was Saudi Awurade ma ne ho ba na wonye timu na wo mo Awurade Saudi Awurade me bompa yes Awurade mo ne ho ban Awurade ma na dance wa koma so ade na wo sra ma no Awurade ma ne mbre ma amen Amen. Praise God. Praise God. Praise God.
Mame Fafro. Praise God. Hallelujah, Pastor. Udini baby. Pastor, Auntie Sarah, ni Stephanie mami. Mo. Pastor Mpacho, me bam de wa broche na wasi broni dia frɛ no ko bi so obefo train ni ansa na wakɔ. Nti me bom me se na kopon se ko du abroni ni wonya na ni madum na wo fa no mami. Awurade baby bia Stephanie mame ne bawo biara ene me bom pai se onya abrofo ni madom onya bruni ni madom ni nyankopɔ ni madom tre o tire mu nyina nyame mmɔ ne ho ba ne ho ba asɛm. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okese fru na die na oje. Me mami asanto me frefre ode ho kwada so. Me ja me be ku me catch show radio sa so be hu mo bo onu me bo ni yibi. So be gina free mama me na me ka so so me yare. Awurade wafana te se otete abrabom. Awurade dimano. Amen. Awurade kamano. Fa nsaka Awurade fa nsaka ne ka kire na dumoni nom na mfre ne so. Sawa fra yade wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okese fru na die na oje mu Awurade. Mama me fim ka so skin test. Sarah this me jam ne me mambra mbo nyina na Awurade ma ne me ma wo ma yanim adom sika sam me majuma Awurade wafra mama efe eye spinters Awurade one ne ma Awurade ma oban bono enye kese wo won so Amen. ban bono Awurade tuani kire wo sika sam wo juma sam Awurade ma o adanse. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru na de na oje mu Awurade. Pacho your family sent me ka se fi san pacho me ba Albert me pa wonya amanone school but kasema didn't Sarah the same one when you feel be man Awurade baby biara Albert wo biara Awurade ma onye ni peni ma dom Yakopɛ no me fresh bremu aboafo e ma Albert baby bi wo biara mama wo so do share densa. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase flu Ida to me ja course we ka fi tetino ita to me bawo Balga Regional Hospital nga otumo so ya ne yata within the region of quarantine friend by body man mama akos baby oba no wo Boliga biara Psalm 107 verse 20 nyame soma sam kosa yare Awurade ma yare sa no tono so wo Yesu demo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah papa Udini baby okase fru na de na oje mu Awurade. papa ye fema antiafia me ka sa fi sisrasi papa be ba wa kwantwi ne ka ta sam Awurade san kan me so me yale mai Awurade ayare sa no ntow so. Amen. Oba ne krata sem no Awurade mo bruhu na doye ne entono so Awurade ndi mamo. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase fru na de na oje mu Awurade. Sami pasete ya mbendi ajira. Pacho, bende mcho ya bende papa. Mtu akuma ya ni top mopita amani ebe ni shoni sa. Amani ni amani. Awurade me suma wasem ko amasaman. Na no David kan say Awurade bo akoma foforo ma me na mempe akoma na sa akoma no ya abo akoma na kyerese enya wukrunku na akoma he den Awurade ode ne sa kan David akoma no Awurade mfa ne sa kan wukunu akoma na omma busua no ho ban omma made enye ye. Amen. Amen. Praise God. Hello. Udini baby okase furu na de na oje mu Awurade. Hello. O jira so kasa. Hello. Kasa mama foforo. Praise God. Hallelujah papa. Udini baby okase furu na de na oje mu Awurade. Pacho me friend na ambulance. Papa me pacho. Me pega me se Dano kakra ma brada na kakra na ola no twetwe sisi. Me pacho me say ya me ya. Papa me say me ko doctor me say me na Awurade ma bra me de ne dosu ko wo Yesu mo gem ne nsa ye ne ya Awurade sane ya de na koma so ade Awurade yema no. Amen. Amen. Praise God. Praise God.
Praise God. Also, Betty, boy would have praise God. Hello. Udini baby or Casafru, na dear no Jamo Radi. Hallelujah. Mpachane na nesidim da. Hallelujah da. Akasa. Mpachana no so fudika kemsaka na ochi nele na de. Mesera de se yi mo finish. Me no bompire. Adie bi Awurade adane de akere sofo bi. Bible so yi kira odini tumi esi anokwan. God will reveal to redeem. Me the Yesu din twa adeboni mu firi wo so ene o maso. O Yesu demo. Amen. Amen. Suro na ya bompire ma no bibi anya o. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Producer, check it like 2 volume no mama. Praise God. Hallelujah. Ama oneso kakra odini baby okase firi. Eka me pastor ejase. Ma oneso kakra. Ma pastor ejase madayo sun yakura. Ne me ba adwuma sem. Awurade wa fra ma adwuma. Awurade bie kwama wo. Da ye body also so no so ye de Yesu de twemo say ye sign da ye no fro shebre so. Amen. Amen. Praise God. Amen. Udini baby okase firi na de na oje mu ma Awurade. So for the actually na Jew yes so and na ko kana ho sika 20 series. The cassette promotion sika 20 series. So for you see now you are the best. The vampire mama Otie say yes out eya ye den frame we de tana so de oben ye wa ha enye kwa se wo ba kwa adwuma na ye nto ade no ya wada bia eye sofo metrans ye cancer efia da bia ye yempa we de tugidi anamo na behume na ye beto ade me no bompai Awurade me de wa fra adwuma na hye Awurade nsa Awurade me twa atofo ma wa fana de ode be hwe ne ho hwe ne ma wo Yesu temo. Amen. Amen. 20 Ghana would be there. Praise God. Hallelujah. Udini baby okase firi. That's a friend man in spiritual map. Papa me ma adwuma ye. Mo adwuma ya ba ayabasa ni o sika sem. Ni ankasa mo sumisa. Mama Julie Mampon me bompa ye ema wo se o ma adwuma ene wa adwuma no wa bom de nyame ma wa dance ye. Amen. Mesra se ye mra na so mo amofre nyina enti me mpeke biom na ye sign out bofre lines na me ne me team ye ne mo be bompai na ma ba ko ka wa mo fra mo benya 0557 30 90 80 mesra so se mo a nyoma no bi wo ha e ya na motuo enu nti na ya wada bia metrans ye kansa ya toda mutie adanse ye bobi wo TV so radio so a o se metu anamo bebehu sofo bebehu nyame akoa no o kire me de menyo ene fie de bia so efie de bia no pa ye mpa bokase eye fra no pa no kron kansa no bi bisa se na me ba me mu ame ho sen kansa ne ye nchaage efri sisu kokwa no pasa akusi ewia 2 o'clock oba on sabe obehume me ne me team ye guho na emmom sani asafo bia bo afode e de bo Awurade adwuma no ye bo afode de bo Awurade adwuma enye ohye kwan so nyame hyira sabre kwakofa no sia kase bono ade bi opese me boso mpa ye peja me di ade bi a wa peja do su ko wo Yesu mojam me twinya me tumi sem bon wuro mu amen nyame fa so nya danse ma amen sabre die yankofa no nsia kase bono emra. Have a good day. Bye bye. Wante unipeduase ya. Amen. Wote ayaresase. Amen. Sabre die yankofa no nsia kase bono emra. Have a good day. Bye bye. Wante unipeduase ya. Ayaresase. Esono se wa pomodin ana esono se wa hoden yare bia woni efri timenu maduro abra wonim yare no kofa bai wei eye 20 yina so a ye de sa yare
fa wo to ase fa wo nantu besi fam aya na etwetwew eye wo ya itutu tituni anadwo itimi ka ona ba akopɛ se de ohu na ema se wo nante akakra na eye wo ya untimi nyina na so etimi ma mpabo akrampo wura ohu 21st clinic ibenya botre achirechiro mu wahu se yare na eso afa osisi achi ni nyina no ewani efri ye lab emoje mu ahwehwemu bia ubehia no ye de mawo ye sanso etwa scan se opesu hu se de enwoma sitie ewo yefunu mu pesu hu se akora ne de ye onaye o kidney o liver o brebo o pancreas o yem nyoma nyina no etwa hu mfonyi ne ye hu ade property a haw na ye wi a ye de abibiduru a ekwa anim ye ye hwehwemu customizing highly efficacious medications and ye de ema wo fi say what 21st clinic no ye gidi say enyoma ema ye yare wa asase su nyina enemre mu no dodo na no efri yenuane die mu enti se aduro foforo ekofa yenum akwa ewo sendo no ehotie esono mfidi a yede yehwehwemu ena sono mfidi a yede sayare ewo 21st clinic na ye branches no ahodo na edoso to be fan number ye dash screen su na wafre esanse ye wo Accra Kumasi Tichiman Nkranza Wenchi Sunyane Brekum Goso Debiso ene Dwaboso Chesemfonya uhu nyina no every 21st clinic